Odofupa. Ene de so me ma kwaba ede ba Adom TV. Dwumadi we eye Nkuranhyensem mre. Na me amete dwuma a me dwumadi ho chia me. Edi am Yesu ene Apostle Dr. Nita Kutego. Ene de so ye hia ebe hye ho nkran apade kire amaye ho. Na ne atifia asem amede ma ne say the things you have to eliminate in your life to become great and successful. Enyoma se wutu na jeje mu ana wugye mu abrabo mu. Se be abrabo betumpon. All of us at the opening of every morning, I mean edebia na pebia, our desire is to be happy and to be successful. Ye pene se ye ne bagye na yetumpon ana yedi nkunim o ne ma yenyina mu. Eba ne se ye sikasem, eba ne adesua, eba ne yenkita hodi awade mu ne adwuma mu a yenyina pene se ye ba bibia ye ne bagye na edi empuntuo ana ye die adware yen. However, apart from taking steps to add on to your life, there are things you also have to take out of your life. So we pay ye die ne energy. So open koso ni empo se be abrabo be yi a ye woni me bo say we yifu abrabom. Wa hono woni a efro mepo like mountain climbers. Won fo bepo na won fa ne ma bebre nche wachi. Ne ma kakra bi esansa de so no so na chi a edu ba bi a be kan ma hyefom. Ti abrabot o te se wo bi a wo fro bepo tin na enema no be fro bepo no emu odu a wan hwa betwe asan. Enu nti ye woni me bi wo ha se wuyi efri wachi. Now you for abrabum. There are obstacles which tend to stop you in your attempt to move on to achieve your dreams and purpose. Ye woni me bi wa ebesi kwan wo mra wanya ne hyade hunu ana afati mo pobi se obe bibi na wabrabo adasonko no. Ye woni me bi e blockers. Je say ebesi kwan na efri hifa. Bebre efri wan kasa wadwene. Enyoma esi wo ye die kwan. Enyoma esi wani gye kwan. Enyoma esi wo nkoso ekwan no emfiri obi. Ewo mu se abrabo a wotim no ni nkrofo na ebo. Ewo mu se enyoma be kan wa hyeto da bia. Ba de be di wunya kese efri wan kasa wadwene mu. Enti wo pese wotum pon abrabo mu. Na wonya ni gye abrabo mu a enhwe nchen enhwe soro enhwe nsu ase enhwe asase ase hwe wankasa dosukoko wadwen poso ne bisa wo se nioma ben na meta medwene ho enoma ben na meta meka ya ebi mabam ya ma me bohu ya eye osi akwan ede ma me mpuntuo nioma wo ye nyina ansa na obebibi no osusu wo wadwen poso even kwame fans wo ya brante wo hia ba bi wo kwan mu ansa bakasa wo kose ne pen osusu wo tim. First, because a girl in one fool, Minyana Campeno, Ususu, as what a cassa and a girl in a cassa. Says who bone no uncle girl in China, a assembly a catcher home, and a ma winning the Panancasa. And Tia di Chibia and the Abbey Biano, Nipa Ususu and my warrior one cassa. Now, when you now saw a Yama was seeing Guardian Poso, and I impo Yama what firm your experiences, your beliefs, your attitude determine your choices in life. So obey BBA and anya BBA no. Enyina obi aso. Enyina economy so. Ena enyina nsu eto ana owi ebo so. Enyina se woti Ghana. Nenyina so wo nyoma wo ya kire wo se gidi ana manyi ni. Eya tenka wo Kenya no. Ena mpo suahu na wafa efu abrabom mu. Ena be ka wa hye. Enti na dey asama be dey ja wo ne se wo hwe abrabom na be wo dro wo mpa. Hwe bia hwe aware mu na wo mpa se wo hwe se wo suade na nko otimi ya empo so apom de nko ya hwe ba bi hwe wan kasa wo mu de na wota adwene ho susu be na wo susuo ena empo enchiremu be na ade ma ho wa adwene pro so ene na be Kenya wo na Kenya ne ma obeji se betima ya na wontimi nyo ene de amene okase ebia bebi wa fira beduru han wa bre yi ebia na sabe wo fira bia nda so ni wo so
empaba na abrabɔ nsonso enyina baabi a ofiri bae abrabɔ nsonso enyina tente na tete a woyɔ abrabɔ nsonso enya sɛ woni patuntum anakɔkɔ abrabɔ nsonso ɛne adwene a da wadwene pro so ɛne gidie yɛfɛ ne belief ɛne imposition hunu a wo experiences ɛne na muntu abetuo onipa bi a waye yie ndari a wohwɛ ne bia no wɔmfi prɛko pɛ ɛno yɛ yie ɔno so gyina bibi so ɛbɔ sukɔ ɛkɔ n'adwene pro so ɛsusu nneɛma bi nso ɔbɛyɔ na susu ɔyɛ no akɔsideɛ ba n'adwene pro so deɛ nanso ɔbɔtra so abrabɔ a wobu yi sɛdeɛ tie bia no na bɛba ɛbɛdi unya tɔrɔ bia na bɛbɔ wadwene mu sɛ esiw kwan ɛba atobo na hwɛ ne din na hyɛ wo nkran na abɛyɛ ma na yɛ yie ɛna medu bɛsie ɛdi am yeso ɛne apostle Dr. Nita Kotego me da production team na ase Thomas Rahel ɛna ɛgya wɔ bɛka mpɛdo ase ya me nhyira mu nyara ɛna Adom TV adwumayɛkuo cameraman sound osmosis MC ɛna lighting phone nyina me da mo ase titiri wo a onya akwanhwɛ me deɛ wo ne onyame ɛntina wɔkyena yɛbɛsɛ nhyia